amache wo so de nkasa obia no bompa ye se twedi akwanyame yi asase ya wona menam wo so ekọ eba Asuo Paamuu na meda awo ebisama hu a me ha wada me so me hu isa won wasi fo meka kire me say akua ne ese na eba wo manu ese na eba wo asuo na meda awo me na wiase dem ne obi a ho adwembo ne ewu na enso wo nipa boni ni safo konkonsani anoma ya owo me asemasi ho adwembo ne ka ono ngo se ni mani mu ase ana adwuma dia media ensai ma ebi nka wo Asuo Paamuu se wo na me so mu nti mani mu ase de saa nsuam di gu fo mu mi di gu ama saa ni bakro nsusuye bi bo nsuam media ensa nko ono ano so na hwese nya adwuma na ade nchi na saa nipa na otan no owu a afa na okochi aye na ase ade nchi na moto de na ahwo ama na ba akwa atia afa na akwa hwe no ana wonya agbo na onyame ani tisi obi yemu akọ ọbọ mpa ese bi akonfo ya okura mpo de sebe nkura biasa eko ni biasa bi na ka ni bi ya egbo no na ka etwa so ati ase na ka etwa eso ni se ne nyame ye no nyame anye ne saa e bi se nyame de ne ba ma ni pa bi mu so wono ne sentiment nsu ni pa nyina so nkata da ba ebi mu de ne sabeti na so bi so eti nyame so de na betena ho no eti wo nipa na wo so hwe wa kwan yi wo se nipa no wa e wo se wo so twetwe wo firi nipa ho because wo tia bia na ebu antie okọ afasha na wo tia he kambre yi wo so bu ani tie gen na akọ abochi na obi ye hwe na obi ye de se na he wo tia he de ye wo eti wo twetwe wo firi mo ho afasha be be ya se wo no nti wo bu ani tie nti wo twetwe wo firi mo ho na wo nya ma wo to wo na akoma ma from anye nipa ukwa yehu ani ma na nanya we because ye tu atam transnani no why uwo ma entosi uwo mususu a enyama na ba bi eto oso hu se abraba a wo bo no check hu se da bi ye tame de a wo se hu se de mesi ananti enyuma me tuyi me hu ye bi mahi eti o se me tu no mo na me gene mo tu na ye hu mo we yo ade se me hu yo ma hinti nyom me ntu bi em de enya o afi na Asuo otu bi o de be ma wa na eti ade bi a wo ya wo se ye bo aba so yire ho na yije ne ye na no na obenya so akatia ben di ni pachi obo ho a o osoro no pa yo nya se amanfo ho nsem ka ne de no osoro no pa amanfo ho nsem ka ani hu wanye we ya menye we ya nye we ya menye oso wanye o ukoye so no se edi wata ebia na ma eti nipa de ohun se nipa we wata wa en kodiji wani mo no hwe ohun ye wo no tietia opa ye dan nipa no tan wa o tan wo opa kukuru ni o ma free him bra hin nipa no o wa se ma we da ya o wa se then so nkwa nyina ate no ma ya ba che ba onu nko so won tena se eti misira ma bia na ma meme de metamachi twedi ampo etamachi twedi ampo so se me ka twedi ampo mu ni ma ko akristo for ka de twedi ampo mu ni se nyame bi na te soro papa bi te soro a daachi de twedi ampo ni mo frama awia asase amonam so no mo krata do dani atwire mo anso no mo nka ho o mo nka ho da le wo twedi ampo abia na ma ya ni ye ko Asuo Paamuu ye nyina ene ho ne ye ko wi nkyekire no iwia ye sire ni bi efo Asuo enti wa wo obi manso wo tim sisi ya ifu tim azama wo wa no obi aya aka ka onu ma sem sisi ansa ne akọ wo so adi obi nkonkonsa
Can ha sɛ na Asante nka bɛde obi wɔ nsa adeɛ ne yɛ kɔyɛ no ɛyɛ adeɛ a yɛkɔpɛ biribi afi asuo sisi a yɛkɔ aboɔ no so wo a wonim sɛ wɔ nipa bɔne no wodeɛ kɔnkɔnsa nkɔ ne ɛbɔɔ sɛ bɛdi nkɔ bi wo a wode ɔyɛ ɔho sɛ ayɛ aka ɛna ma nso wobɛko ntɔkwa saa wode wonyae ɛnkɔ bi kra ha ne yɛnkɔ bra wo a wokɔtodwe yɛ ɔyɛ wo wosisi yɛ ɔyɛ wo yɛnkɔ wo obi sika yi na wo na afa ayɛ ka anka